Obahi bebre ano poku are no mawa no asante kotoko no no so ne ebedi akon aboabo ho etio ne to na sakra abo ankwa ye de etiri beto ho asem ne frititio efrititio odman Yema wonyina kwaba edemo ba eye ejura sekyere dumase krupon eye ejuramu Barima Osei Hwedie woye Ejurahene Wone ne mpanyimfo ena edurudwomu a wo chiachia asori mpanyimfo Serkinzongo ene limam ene wona yatonsa ade afre won asem ne nyina eyetiawa odudu bribi semenhia de adwuraman anya no a kasa benka adwuraman abo Barima Osei Hwedie ena enne ewo afewe mfimpimienu ni aduonum yensemu Sekyerene afahye no wo hye eye ambulance service for bo sesede wo yema eye Ghana fire service no obeye bisara ede amawo enu nti wo se a wo yonti no enne won aye renovation anase wo masiesie bia eye National Ambulance Service a wo monkrabata ewo Ejura wo mo bedemu enu nti baba ye amamre ni amane apa hontoma editan no ahye eye ambulance service for ensa amumdumedi a wondie no so ayefe ayakono na aye wano so edi amawo enu nti Alandu Media yenso ye ho se yesom nananom yesom Hwedie otukuru ene krabe ne brabe mo maso nti yenso so yabedi omi ko Hwedie ne mra munyama nyina edi adanse ese wo otiasefo ampa wo ye eduma konkane e wo hye wo din ene onyam anapai e wo na wo nya ne yen ena wo di amfi mmia awodo ehwe akwentwe mu mobrumu ne adom a wo de adom yen a na esese yeda wase wo man fufiri yankumem yakase enhira enka wodin yeda wase wo Ghana nti yeda wase wo Ejure nti yeda wase wo Ejure man yene ene ne mpenimfo nti yeda wase wo fire service ne police service ne nti ambulance service ne nyina ene ade biara a wonya me waye enyina no Ewurade yefi yankumem yehira wodin yehie mo ha wodin na Bible say yekotiwa yentimi nya biribi yebompa yese ma osoro embue mayen na wo hohom embedi enim kan fadumedi nyina se wasom brase wankasa toto shishe siesie na ye ma de nyina nkose ne wope ete ese biribiere wie peya onkone yede aseda no ebama ho yenim se wuti wadwem dada na wo beye na yada wase yeshira wo nyade nkwa na Ewurade Yesu Kristo din mu amen Zion anabo atensa Zion anamo na metensa no Zion ye bibi ne afra mo ne Zion na Osei Hwedie otoso mienu Zion afra ko ne wo so no de obae no openkuntu Zion ene nkoso Zion ba kan ya no anu se se nya ambulance atra bia Zion ene dai aya dum amane wo nya bia obebia no Zion na mo ta bo metensa be no Zion ebe muso ne san da ko da na atencha Zion ye be share woni papa ni bia ro se ye na na ke ne mfanimfo aye di amane no ha be ba ne de so se mo panu Zion so se hian ko so Zion e hina penya Zion anti biara o hini mfanimfo be gene na na mo da wo ma esi on ye Zion e mo ni papa ni bia o se ye de on pese be ko be yan ko so ne be ya anu ase de na na man ko mo so e mo so Morikasa Today is indeed a great day in my life personally, because a vision
has been realized. I would like to take this opportunity to thank the Almighty God for a day like this. And I would also like to express our gratitude to Barima, Osei, Hwedie and his traditional council for making this day come true. National Ambulance Service has indeed been through a lot, but today what we are witnessing is something that came out from the Ejurahene himself and the traditional council, and we want to acknowledge them and thank them for this good show they have done to us today. It is worth mentioning that there has been individuals, continuing some religious leaders, who have always helped us. And when we had these big challenges, we cried to Barima, the Ejurahene, and for his listening ear to his children, he promised, Prince will fix this premises for you. And by a week, we will do it. I was just thinking and contemplating if indeed the workload here will be done within 1 week. But indeed, it has come to pass. And I wish I could add some accolades to his name. Barima, Osei, Hwedie, Sekyerene the second, for what he has done today. Nana and then the Traditional Council, we cannot thank you enough. And as Oliver Twist, we will always ask for more, Nana. This edifice has been done. We need other things to move the station forward. We are not directly telling Nana and the Traditional Council, but we are also telling all well-wishers, ministers and individuals around to also come to our aid and support us to where Nana has done so we can move Ejura Ambulance Station forward. We need beds, we need mattresses, we need water in these premises. When we go to emergency camp, there is no water at all. How to clean this ambulance becomes a problem. We need accommodation for staff. We need computers to make sure our work is effective and efficient. We are therefore calling on everyone seated here to humbly request that you come to our aid so that whatever we are doing here as a station regarding emergencies, we can do it and execute our professional duties well and effectively. From our CEO and the Man Regional Coordinator, and on my personal behalf and those under my command, we wish to once again thank Barima and the Traditional Council for what they have done for us. With honor and personality, we have no words to indeed express our gratefulness. All that we say is thank you and may God richly bless you. Dr. Osei, prepare Usigana Mampani and Namu away Mansimo. Anahima and Anampani for Sachin Zongo, Yam Papa Chief Imam. Sachin Zongo Paying for Nina. Yang Police District Commander. Only heads of the other security services. Religious leaders.
Ejurahene emane mema. Zion. Ya dofo a sabre ene dwumade mu ha. Zion. Mama nyina akwa aba ya da masiso. Zion. Say sese no se de adwira duru no ye ni abre se ye bibi ye security ene mamu wa ha. Zion. DNT ene ye ni abre. Ye pese ye kuro adwira no fa na tema papa ifra. Se de ada engro ahodo no onti watimi waka bibia wo no. Sane pese adwira so ye. Ebre bia atwam kura no sebe adwira se electoral commission e bi register to na ye chro edin kra ye chro din no ye nwie no na nipa ni bi aso kra ko Zion. ye hwe nipa aso ye bro nipa Zion. nipa ewu nkontima bro nipa trim Zion. efise menteme ho ase manfra no to so hwe mu a kroimo traps e wa e wadra ha Ghana ha ye do so che kru bi ade Zion. so ye leader na wo ye panyi bi na wo ti kru mu ha na oni nipa ahodo satia hu se enye tembia na obenya wasumduo Zion. ebi ye ebi nye ebi adwene wo fie ebi adwene no wo ko anim no opia wo hye babi fu Zion. Zion. nti ha woni atete a odu that stage na ohia mpa boba Zion. nti nanano ye de to ye ho so se ye behwe na sa di mboni na edrage no sade na yapopa afri ho Zion. Edru baby a abandi my for kwai posu separate da na o twetwe na ase ade intra etitra semana ne wa ha Zion. esekunu ye ka to ye onso ana ye bontema esi ye bo Zion. se ye bo ye homodi bia ene assembly no abo ye homodi e beti bia aye kese Zion. me ofa MC to ye o bon homodi bia o beti mi municipality no esu yie enya dranko a Zion. o hwe dura o hwe nyinasu o hwe sekemase o hwe ebeme ni nkuru aburo bebre wo municipality no mo Zion. enya dranko a na ese o hwe aha ti ye ya tun ya ho so de dika na ye security no ye security a ewo ye nkuru yi mu enso fa na tema papa fra Zion. enche kra ya fe ba kwa na mi re fa bi etwem ko ena obi di ababo ye de hye ba ko trim kaka ma owu ya ma enunti ni youth fo no esubufu ye mde emma ne ede mrahye wo nsam Zion. ye ne ma basa wa ma security fo ba mu police fo ba mu soldier fo ba mu other security agencies nyina ba mu bi Zion. ebe hwe se asundue beba won sam bidi mo hene e ma etu toye e ma kofa nkofo biso e ma ebi wo nkwa Zion. Zion. nunti aban to commission so wo momra mehwe de ntie ma sa basa ne bae Zion. the commission no nsema wo de bae recommendations no ebi ni se say ye police asue na ewo edwira ha no Zion. ye tremu wo makade a wo de boy ho ba no isa efise edwira ha nipa no doso na pinche no so edoso Zion. eno nti nananom de to ye ho so se enam se ye pe ye kuro no di papa na ye pa sundue ama ye manfo no Zion. ye so ye de ato ye ho so ye bechire kom de ye di no ne de enkrofo ye namfofo e de dum ye no Zion. assembly no meka ye ho na ye mpagya ye security system no mu e wa adwira na ye mpagya mu Zion. edi kan ye mpagya police fo wo maso ye no ye mai mu na ne police fo mpanyfo de ho nkama won kran Zion. to mo so hye ye bo se adwira no ye hwe municipality no na se de krono no mu municipality no mu atre akọ akiri Zion. na de dom aba no daachi bia no yetimi apagya dan a enmonyam wom ana eso a Zion. won betimi ayi ye division ni ti efri mampon Zion. na ye ankasa ye de ya de ye ho na adwira so ye divisional headquarters Zion. ti ye de toso agi tumu sampa ye de ntema bobo ye mu ne aye ne sa ti nanano ye keka yitrase ye ne yakuafo ya dofofo ye assembly banyifo wo krom Zion. ye mpanyifo ye no mo ye adwuma ya dofofo a ebi wa bruchire ye no mo nyina kasai Zion. so okay waka ye beba adwira monsra ba mo ne aso abebo mo matima pagya
de mo pese mo ye no eno de wachina ene ye beto aso ti ye pese ye ka we ehye security agencies wa ha se mo ho hia ye yie mo hawo no ye hawo mo su nyina ye su nti assembly na tra mo best bi o mo betimi national ambulance system no aban adom ye de car kakraka we besi a yanto wako training crofo se oho kire woni ye se ye nkofo ambulance mra wo madwuma ne te se nurses ne doctors oxygen ne na se fonya e wo kai mu wo be ma first aid asoso mo ko se du bedu hospital be hand over ma doctors aban de kai ye besi amaye na dinti na se wo ma setena mu no wo munya problem se wo ka so bi nko ye adwuma na nipa ne benya hoden anya anije de ye adwuma woni kan hwe na setena no office no a wo ko tena ma de ye adwuma no so wo boa no na office no oye ne kama wo wura no office na no koma prato ne yam wanya hoden soronko a wo de be ye adwuma no wo me de betu ye nim se Barima yesra wa your office na yetim no nsuo to a eba mo be say ye nema assembly na bo ho modin bia ye omo dom betimi nti yesra hwe so betimi abeso abobo a ti etu ye na ba ha yese why not assembly na bo ho modin o ma ye de o beye na na no so yeso ye bebam ye be obo a mo pada na nyina so aguso foforo ya wa da no ya renovation bia se fata ye se ye de bo mo no mo so mo kra eba wo mo so no mo ye nti na ye wa ha ye ba say ye be hande dan no anasa kakra ye no ye be dan adi e kire dwuraman say ye nim nyina ya sede se e say ye bo ma security for na wa ha no wo ma sitinum no e ye kama ba bia ye japade wo no ho de be ye kra wo no ho ne ye japade so security for ye wo ma ne he for e be ni fire service for a wo mo bo ye japade ho ban aya na ebi free say wo mo de o me dum jafo nti wo ho mo eno ano da bi Womuka security team no ho. Ya kire mu etuoto, ya kire mu se de si ye nema nyina se de police ye no. Fire service ni so, o ye the same. Enti no, ada na ni se ye boa wo mo. Ti security agency se wa ha. Ye de ato ye ho so. Wo a wo hia mo bia ye ba na ye behwe na se ye boa wa. The assembly na so moduro no. Ye so ye beto aso. Say ye ni assembly ni nyina ye adwuma ba ko. Ni aboa ama adwura afa ne ntima papa fra. The national ambulance mobile no se mo baye mo ho akwadwofo anase mo mpa adwuma ka de yehu wo no yehu na ene anye bia ye wo Ghana mampa nyina nse na mu a wo hwe e man so what ye ncha Barima ne mpanyifo ye twa mo ho ahia Sekyerene zongo woni na hemfo wa ha ye papa chief ma wo mpa ye ma ye nyina wo ha asofo a wo kromo nyina wo nyina wa ha ene ye security heads of security no wo nyina so wa ha se tutimi se de ye nyina so nyame so ani enti no modi betu ye nim no ye hwe adwuma mo ye ni se de moni abre ho ene ye de ye de ye enti ya ma adwuraman nyina se mo benya nije ne ahode agyina ho ye adwuma ma adwuraman na bibi tu obi ne kasa ambulance wo hia mutu ka na monie anchekura assembly talkers ties agumuka na se na no yesusu ya ties ni bi a support assembly agumuka na se na se ya muka yi koto fom assembly aboa de so mbetime na nanom so aboa na aban so aboa e de ka na sabre ba enti no Sekyerene zongo asofo ne mpanyifo ha se musimu trasia monka ye security services no mpanyifo ewom ne obi a oye security adwuma bia wo ha bia momo awo mo na o madwuma awo mo ye no enkoso kama enche kra na immigration for so apie wadra ha om so omo bia omo office kama na national ambulance omo board chair enemy share one crime last week am catch us nana de why ne yate ye pese ye basic office ankasa e ma ambulance for no ne so why not ye be ma mo office nti say no heads of security na mo wa ha no for your information no mo heads catch am so mo pese o mbesi office complex ma wo mo ya ye ready sisi ya ye ne mo wie nyame de che ya soldier for no so ba ayo what vision ha ho ajapade a ye japade kese ba ko ye de abo afore amadwuraman se sojafo no so omfa ho meye omo barracks enche kura no ombeyi omuti aba beka other security for no ahwe amasuri abadwura migration force so ye wiewe ya wo so be start wo office complex wo ba bia division no wo no ho ye de ani a kire se security agencies ni nyina no
ho ne yebeboa mu BS ne office ho Zion. ne se wura ho a won so wura security zone Zion. ti musimu trust na empires baba chief imam ye security for no nyankopɔ omo ahode so nkokora Zion. omo fa nyina nya adwuma mo adwuraman na adwuraman emfa ne tema baba Zion. be de masemo ekwawie ye nyame de kyɛ ye wɔkyena police dana mo nyina mo boa ye ma ye pagesi ho no Zion. ye pa ho ntema kuro nyina wura asase no ye ne dia Zion. ɔman hene wona ne bufu ye firi asante mampo wonante firi mampo bi pie dwira ha Zion. be woso no ho ji kuro ni nyina kyekere to ho Zion. ɔde safo ne hyɛ ne bansa so me de dwira safo ne nyama ɔman hene mampo hene nye mu nyina na mo ho ne da wɔkyena wɔba betra dwam Zion. ɔba dwira ha abetra dwuma hwɛ ma dwumade no akɔso kama ti ye fa kwan we so ne invite mo sɛ mo akyɛ kura no anopa no nkro no na mo nyina mo wɔ hɔ so da awia no enhye bebre ne apada no ho ntema na mpanyimfo efiri nkramba no mo so anya kwakɔ Zion. ye da ma se bebre na cha ambulance ye hye mo sɛ mo nkɔso na mo nya adwuma waka sɛ mo hia ne ma bebre ye ready si wɔ ha wate na no so yate unua no ma aka no so bebre so hia mo ano Zion. na afɛ ne ye beto mattress ne ɛne ma aka ba na unua no ma aka no so ye be fa enti waka yate Zion. se sɛ de nananom bi timi frɛkyire ba bɛyɛ bi ɛmo amo no nanam bi wɔ hɔ bia mate wo a asɛm no atache wakoma no Zion. sɛ wokɔ krom na sɛ student mattress na sɛ wo 100 cedis bi crash obotom na betimi ata wotɔ a na wode aba ha Zion. omu yɛ two entities na wɔ ha ɛyɛ national ambulance national Ghana fire service Zion. enti wotɔ mienu ma fire service a Zion. no watɔ baako abrɛ national ambulance sɛ fire service wɔ nso ɔmo dɔ so wɔ ha ba Zion. ti me de ma so mo kwa wie ye be da mpanyifo mo ba yɛ nyina ase se yɛ to yɛ safra mo mo ne ha mo ya ba ye bra nsi ne coordinated director ya da ma se bebre ana ya da ma se Sekyerene zongo ya da ma se ya papa imam ya da ma se bebre media for mo so ya da ma se sama ba se ko ba program na no to Barima, ono mpani for mesra ni demu na medi jumia ikakra. Through the ages, the Almighty God has provided the need of His children. He gave men the skills to build a house like this, and the knowledge that He gave to our chief, especially Barima and his traditional council. And realization after all, God has blessed the labor of the family of Barima, Osei, and his traditional council. In humble recognition that this is not by their strength, but the gracious gift of God, we have come to offer thanksgiving to God and to dedicate this new house to our national ambulance service, to His honor and glory. And we pray for His continual presence in this household and home. Therefore, let us remember to pray for our chiefs and the national ambulance who are coming to use this building. The good Lord will lead them to a successful manner. We ask this and many more through Christ our Lord. Amen. And encore. We bless this house in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Amen. Media. More you come back, the better. Yeti adayo aya on kronko yi awo nyame aja nyame oba nyame on kronko na ebi kan ya na nanu ne panifo any a secret service omo be use there na ye no nyam hye e dia ma wiase na na papa
onyame kɔka sɛ n'asomdwe na ɔde gyaeɛ no atena nananom so ɛne adwumayɛfoɔ ɛne daa ne kuroma nyinaa so nananom nzongo ɛhene ɛne nananom kramfoɔ ne asɔfoɔ ne nnipa biara so wɔ nyame agya adom ne nti amen. Bonsem. Ensem ne nyinaa ɛna Barima wɔ Hwedie ɔtɔ so emienu. Asona rempa akwade hye kronkron na tikosi obi anim. N'ani so ade hunu tipe so da yepa. Wɔde nsɛm no ato dwa no. Na ade a wɔadwira akɔno ne sɛ dwumadie bia Barima bedie, dwuma bia Barima bedie no. Nkremofoɔ, asɔfoɔ, abankrache panyini. Ene mmarahyɛ badwani a wɔn afefare mu hɔ no. Obi anyi ne ho mfirim do wɔn ho hyem. Wei kyerɛ sɛ Ejurahene enya ade soronko ne saso bi emmada. Alandu Media sɛ ya ne yɛkɔ no yɛda se sɛ da ne bere nyina wonya adagye na wɔhwɛ yɛ. Otweda bo Nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛhyia. Kae sɛ obe subscribe no ahyɛ ama fofo nso so enya bi ahwɛ. Yɛda se makram.